se menye bi na menkai wo no atie de ono anedie ododa from me papa ma nwato so because obehwa wo te se mia entro enye se menye bi na menkai wo no atie de ono anedie ododa from me papa ma nwato so because obehwa wo te se mia entro. Oh yeah, ladies and gentlemen, welcome to DJ KA Nyansampo TV. Na enyum way da Sibre Jamina nyuma enyum way I think say na enye album na enyum way I think say Slip Music compilation na Zab Mallet ni produce enyum way the entire enyum way ya me de eyemu nsem the choice of words that Sibre Jamina use here o se enye se menye bi na menkai wo na de ono atie de ono na edie ododa krome pa beba ma ho ato so bi ka so obehwe wo tesemi a entro bebre na nkofo bebre na ahia nkofo mu twa kire wonom no o magye adi ama o ma de pa bi ahwe wo mo eno ne da Sibre Jamina etu ne dofo no fo se enye semenya bi na menka wo de ono atie de ono na edie ododa krome pa beba ma ho ato so bi ka so obehwe wo tesemi a entro sanete yenkwonwum no mu ai enye semenya bi na menka wo ono atie de ono anedie ododa krome pa beba ma ho ato so bi ka so obehwe wo tesemi a entro. Abba, that's the brown one for Gemini with this one. That's right. Let's go. Okay. Hey, are you ready now? Hey, Abba, it's about time I was seeing your fans of that Sibre Jamina, even those who were being Abba. Confirm women in the air, confirm women in the air. Fubi awi ataso ni mitwini twai se wa to wadwuma na serena ye tina brancha di bia ya gro no se me ka me bottom asama chirawa angani suare beiriwo na Sibre mi ni madia efe eso ye wa wasamu ni mo tina de sheda fam sani ya bono no tie futu papa edi wanim utafutu bani su edi wachio yama me dofu bi etu batabane Sikadanku no do denku enye se menye bi na menkai wo no atie de ono anedie ododa from me papa ma ho ato so because obehwa wo tesemia entro enye se menye bi na menkai wo no atie de ono anedie ododa from me papa ma ho ato so because obehwa wo tesemia entro enye se menye bi na menkai wo ono atie de ono anedie ododa from me papa ma ho ato na emom so because obehwa wo tesemia intro. This is the kind of music I'm talking about. That's Sibre Anwofe Jamina. And you title intro. Now me catch us any album so. I think that's Zab Mallet Slip Music. You name say na Slip Music. Mark Okre Kumante and Enedia. Na compilation. I think that's our compilation Felix Bell. Lord Kenya Munyina wo so na Kwame mo. The nyom beba so ti da Sibre Jamina so single na eka album no ho enie na nyom ne title intro minim se nkofo bebre na apanyum we ache anyum we me so ma pa ache pa na ba bia me konya ne de anya asem ketua enti intro NTRO intro sanete enje abusia yenkonwum no na yentutu nwum ne sere ne abasa ne hunu enwum a meka ho asemi da bia meka jo se me breaking nwum kwa na maka asem bi sesi ase abrantie e friend da Sibre Jamina wonya ne ba bi ko me sere mo moma yenye moma yente ne fan base bi anase yempe group bi na yemfama da Sibre sanse abrantie no eniema waye through enwom to agya ho no in fact anu eden pa enu nti Sibre die without wasting my time yenkonwom no mu title no intro enye se menya bi na menka wo de ono atie de ono na edie ododa krome pa beba ma ho ato so bi ka so behwe otesemi a intro no o sha se o se konfanku minim ne menya
Konfanko eminim ni amenyo na dofo bia wi ataso ne metwi ni twan. Ye ka konfanko a wa unim eyemrane ayede manipa. Konfanko no na eba no. Konfanko no ifra no pa fa ni ehu. Konfanko adware eyemrane ayede ma. To se konfanko minim ni emenya. Enso adofo bia wi ataso ne metwi ni twan. Wati ase. So obi kasa minim ni emenya, nanso bia wi ataso ne metwi ni twan a. Nipa de nani abuso obi na yire no ne tie ni kunu one ne te de nani abuso obi enu nti wa bro besere na de a wanya bia ma na akoya abufuo no awe ataso no ne twi ni twan tie no ne da se bre kase konfanko minim ni emenya konfanko minim ni emenya nanso adofo bia wi ataso ne metwi ni twan na no no ka kire na yire ne se wa to adwunim ne sere na ye se wa to adwunim ne sere na ye tina brantie de bia ya gro no se me se me ka me botoma sama kire wa se wa to adwunim na sere na ye enu nti na brantie adibia ya agro no na se me ka me botoma sama kire wa enka ni suo ne beyiri wo ampa etoda me se yefunu na eda paafo na etoda ye nkofuo binum didie ko obi betimi adi abuada se wo di abuada na nka memfa ne se unwu a me se nka nkofuo bi bedi abuada sanse toda obi hwe ni situation a ya na ne kon no mposo won fa aduane nkana no asema meken wo ya witness na nso no yefunu da paafo obi ada wo ka enye yasa wo yefunu ti da se bredwa me na se wa to adwene mu o na ti ame no te ne sere na ye ntina me sere ti na brantie de bia ya agro no na se me se me ka me botoma sama kire wa enka ne suo be yiri. Okay, me feel you. No we no beto aso se wutia futu papa ediwanim. Wutia futu boni nso ediwachi. Uhia ma me dofo bi atu bata boni. Na nso sika de nko e na odo de nko. Minua se wutia futu papa ediwanim. Wutia futu boni nso ediwachi so hia ma me dofo bi atu bata boni. So sika de nko no odo de nko. Wutia futu papa ediwanim ena otia futu boni nso anu nso diwachi. Uhia ma me dofo bi atu bata boni. Obi ama ni kunu pressure sa ma se be ma no adwuma ense so wo ye na abrante ne ye. Obi ama na yire pressure sa ma sabre adwuma ense sa na yire ye ene wo ye. Efie pressure nti obi ye 12 hours 14 hours ni ade edi entia pressure wo fie ni nyansam keto a to hia ma me dofo bi atu bata bone ye adwuma bone. Tie futu papa ediwanim tie futu bone nso ediwachi ohia ma me dofo bi atu bata bone. So si sika denko ena odo denko se ye beti sa ne ema mienu we ase a enke ye pa ene na amafo ne ye fa sika so odo nenso ye begusu ane de tete na ye mfato sanse kantete no ene ma ne nananom fa na nigye wo odomu no enye no enene ye huni kane ma me ne kura tese ni kuna kwa akoto afuo keke no eda no ni kunu nkwan nko kane sama amene tese ni kuna kwa akoto afuo yesi mi wura akoto afuo wona na akoto afuo a sata mo na na ba me se di obesi bi apopo ne nkwan ne nyansam keto a nenso ene ede ni egina so de do ti da sibire dwamna se me nka nkyero se sika denko ena odo denko ni mienu freye na emom ema ba ku mfra wani to se nyese menya bi na me nka awo na di onu atie di onu na edie nyese menya bi na me nka awo onu atie di onu na edie odo dakro me pa beba ma ho ato so bi ka so behwe wo te se mia eye ntro abrantie no ogina wanim sabre ya wo twa ntro kan sem bebiri kire wo no ebedrum rebi no obepa aba sanse ese konfo boni a watena ho ama konfo papa ba beto no za konfo boni no yenyini ma wati ase tinyese menya bi na menka wo na di onu atie die nko onu na edie ododa kro me pa beba ma ho ato so obi ka so obehwe wo tesamia eyentro. Okay, me feel you. Akumati sa trust am ni akenken oyima be nka be onsami dawo emesika
kanya wadwe se minyo bia da akoma tse trosem ni akinkan oyima benka be usabedo nti mesikanya wadwe se minyo bia da eja to me sema ma padia ma wo minyima de efe na bibintia fisesi kaka so hia yedi nzimenini na semse hia mota abotani odon kware hia topretu betwa menkuni mapento because obehwe wo te semia entro enye semenya bi na menkai ho ono atie di ono anedie ododakro me baba ma wato so because obehwe wo te semia entro enye semenya bi na menkai ho ono atie di ono anedie ododakro me baba ma wato so because obehwe wo te semia entro. Okay, me feel you. Akoma te se trosem ni akenkan ohima be nka obi unsemi do nti mesika nya wadwe nsemi nyo bia da akoma te se trosem ni akenkan ohima be nka obi unsemi do nti mesika nya wadwe nsemi nyo bia da se jato me nsema me wapedi ama wo minyimade efe ne bibi ntia fisesi kaka so ohia yedin nzimenini na semse hia mote abotrene odonko ane hia topreto betwa menkuni mabenti obi kaso behwe wo te semia entro akomante se trosem ni akenkan ohima ba osenka be unsemedo ntie mesika nye wadwe nsemi nya obi a senka akoma atise trosem na nke kenkan na nkofo bi hunu wonum kunu akomamu ekununum binum hunu wo mo yire akomamu wo mo de wo mo te a enka mo be fa san nkofo be ka wo mo se nwone kura ka be unse ukunu do pa na enso esan se trent se ba ofre na akoma entise trosem ne yakenkan te no unhunu se ukunu do unhunu se wo yire do te no ne dase be dwamene ka se akoma entise trosem ne yakenkan me yire mi kunu ka be unse me do ntie mesika nya wadwen se menyi obi a sika mi di mintene e ma ne nya wadwen se menyi obi a sika mi ni binti amfa me bedi mframe kane ye shase na ye honey darling sweetheart breakfast in bed ene wa awie ni me ho kapra mo me ho enu nti akoda ni nsem bebre ti da sebredwa me na se sika mi ni bienti ne ma ne nya wadwen se menyi obi a na within a blink of an eye ene emetime sesa ade ni betimi atene anyumwe emide akomante se trosem ni akenkan oyema banka bo nsem do emesika nye wadwen nsem nya obi a na ba bi emide nie wo se so obo ade ato me nsem asa eja to me nsem amaye wapede ama minimade efe na bibi ntra na nso sika ne kasa emo ohia yedin na no na meka ase mo eche se ohia na mabroni se ne ntoma abrochire be hata na bibire mu ha da sibire dwamna se nkakra ne se ajato me nsam amaye wapede ama me ye kani wabo wade efe me fe maafo okwa ya na me fe maafo otobre wo no mo yire no ma ya na me fe se nkeme tobi ama wo minimade efe na bibi ntra fise sika kasa ohia yedin enye se bia se bempraduasa me ya tete kwa da bi ade efe ye me fe ohia na emani ntira abo ohia woni ni tukwan ya wonuru da eno na ama me no ntem ayesa tie mesika nye wadwen se menye obi a na se gya to me nsam a meye wapede ama wo inimade efe na bibi ntira me feel you. to aso se nzimani ni nasam se hia mote me pa cho ho de me ntenzima nti minim na emom sa me de madwene fa ho de a na che sa nzimani ni nasam se hia abotre to obeto aso se abotre ni odonko a ne hia na topre tu betwa mankunim aba ti so obi ka so obehwe wotesem a eyentro odoye ntiase sede na natufo ka ene nwumnum no odoye abotre odoni mo hia odobuade wosenzimani ni nasem abotre eni odonko ani hia na enye kakra topre tu betwa
ema nkunimdi aba ye ka atopra na chese susumpidie kane ye kase ye koguru obi atopra momfa ne nkoguru atopra wadim oniamo ho sem na chese ase yenkoye wa yakayaka de kopim se wubewuo ye guro na atopre isi na atopre kopim se owuye to si atopre tu betwa ma nkunimdi aba kunimdi aba obrebebrebe tu betwa ma nkunimdi aba odo emesika nyi wadwen se menye obi a ne su obi ka so obehwe wotesamia entro ansana bema bebie na no aka asemu ya kire ne yire no na kire se wonnanim odokura wo wode ma ne yire wo wode ma ne partner anasa ansana oba bebie na no aka asemu ya kire kunu no na wonnanim odo ase na koma mu ma wo ka sa ade a kire ni kunu su obi ka so obehwe wotesamia entro sika no woni bi entia maame kenkrofo abro sen ko apagya bi asi ho wate kenkofo bi men ko atobia ma adam ko for range over udamu bi ankenchen wonso no wafo ma ayepe abo hia ena ne ukunu tu kwanti ne we ma ne nruda nenso said you kana atopre tu betwa ma nkunimdi ayeden aba emesika nye wadwene se ukunu nye obi a emesika nye wadwene se wo yiri nye obi a na atopre tu betwa ama nkunimdi aba Mese da sibre dwamena mumie mani din nyira kodwo dwamena mumie ma brantie ni din nyira minim abrochirefu amohwemie mu amohwemi free Ghana afana ba bia wiase afana ba bia sa afibia yebetimi organize da sibre dwamena concert kura na enkeye so upese omi initiate ade we ya menko ama ho odin ntimi fame number says here na frame 0244 54 7468 0244 54 7468 0244 54 7468 said ye dra fibia celebrate Bob Marley edura fibia ya ye Ebony night concert no dasebra ho fadwamna eduru bre wo se dasebre ye sori ne ye bibi de ma no ujanchirema ujayire mumie ma brantie ni din nyira sanse kodwodwamra nwom obeto ye no in fact a chain me kasa me kan ahwe na ma no akofo kodwodwamna dasebre dwamena enyumene title ye ntro minwie third verse no nemom Jupay money transfer opeso send this kana ode bagana sa application we na use Jupay money transfer eni na wuso use me pa cho download your phone no so Jupay now we send this kana dia ba use me promo code no mo America Canada. Use me promo code ni DJKA. Eno na u use ya ubenya $5 dia account sika no ho. Na de wo send ya brand Ghana so ye nto kapre. Eye Jupay. Wo mo na sabre wo mo ya wanwade. Abusuya ye nto aso. Das bra ho fedwamena. Enye se manya bi na menka wo. Na de ono ate de ono na edie. Wododa kro me pa beba ma ho ato so obi ka so obehwe otesamia. Zamalent so justice to the beat. Hey, what you not ready outside? And into our 20 years, you are the baby, your company being outside. What you mean for don't near grow? And yes, I may have been a main kind one. Don't want to hear you on that day. Or the doctor may papa bama want to so because of a show to send me an intro. And yes, I may have been a main kind one. Don't want to hear you on that day. Or the doctor may papa bama want to so because of a show to send me an intro. And yes, I may have been a main kind one. Don't want to hear you on that day. Or the doctor may papa bama want to so because of a show to send me an intro.
Enwumri nyina ha na emede. Osisi wa to adwunim na tena ode ho saa. Eni nto ato achi na nhwewa de pa bio yonkobo ni binya ho tena bie ya wa wie. To adwum yemfa odoni agro. Enye se menya bi na menkai wo. Do no atie de ono ana edi. Ododa krome pa beba ma ho ato so bi ka so behwe wo te se mia eye ntro. Se wa to adwunim na tena ode ho saa. Eni nto ato achi na nhwewa de pa bi yonkobo ni binya ho tena bie ya wa wie. Ti to adwunim yemfa odoni agro. Mame, said ye wusi bi eya wo ho ye wa wan. E kire ho kire ukunu ye osken na obodi no. Wadamfo na wo tufuo no. Se ne nsa so okunu mu se kike, e ho na abe on se loko ye je, ho na abe on se matches wo ye pa, eja di akire. Papa, oba na wo tete no. So obi nsa so no mu a. Wodo nsa be hwe wanu ma hwe a obeka ma na te se te na beka yasema making to was se wa to adwene me tena ode ho saa papa to adwene me tena yere ho saa eni nto ato achi na nhwere wade pa bi enhwe social media de ekoso we kwotoka no de aba be gina na yere nim no apa ne namfofo kakra bi ne etu champagne ne ya de safo na hye ne yere nsam enu nti wani kaka gidi wodi okunu de wo no Mame, akukọ kra ni brekuo de ense. Akukọ ne kra eni brekuo de ense. Obia ne kwan ofa so kra ba asase so. Ah, na nka de na nkia nyina enyepe. Se nkanye ne se meti ama kwan ama nka me ne tan. Kanye ne se wonso. Da bia wonso na ma wiase na sabim producer wo kwa adwuma. Ye nyina ye ntimi nye peda so obi aka cho se wie ase ye nyina betun ye pa sani pa cross ni hu ka kire nse DJ K se oboa sansa akokọ ni brekuo kra ense funtum frefu denchem frefu ade ni ye nyina ekire afuro baako na nso ye didi ane ye fom ukunu pe wasam no wate sika no wawo wo yere pe wasam no opene so ma wo ware no enso enne adofo adane atamfo edie ntia wo hwe social media ne nkofo confusing nkofo ade a yen ye hwe ayesere no obi hwe de kobo ni kuna attack obi hwe de kobo na yira attack na mimi kwadwa adumiti adie ne betunya man pressure se social media me hwe de ekoso Timi hwe obi atofo ho akopira meyire ensida Nunia swamu ani anso de wo a ehwede wo Mame swamu ani anso nkakra ukunu de ma wo na ono wa won kwala ma akoma akunsia wa hwe mu nyina university awie obi dada ntoma obi dada atade fonsa kese sabin producer memfa bansre enso ebi ana sabe oniba enti sika ukunu wode hwe nkwada no ko betim de sika ni bia ya saane ma na obi di ye ma na yiri ni bia ma senka wonso oniba enso hunu so ne wode nkwala ba wiase ti oso tinani wode hwe wono ti sewa to adwunim na tena wo de ho saa na ni nto ato achi na nhwere wade pa bi sansa yonkobo ni bi nya wo tena bia wa wie to adwunim na ne ukuru mfo odoni agro wate enye so wanya bi na wonkai wo ono atie de enko ono ana edie mame mere pa beba ama nkunim aba ti so obi ka so obehwe wa chen ukunu a entro aha na me de ubesie me di ni DJ KA bomodi aso obe subscribe to channel no DJ KA Nyan Support TV. Come for my for onti adwumadie. Sahani ha live songs. You breaking up ma wo lyrics na se. Yankopon hraw non ton kwanem. Makraw TV stations amafa content ye moyi maka kire mo da bia. Se munhwe bibie. Munhwe bibie. Muyi ne kwa
Mede me number gu o se mo mfrɛ obi amfrɛ me till now. And so still Asomafo TV moda so yi. Gi advert akese. Epumpu a me bo masuo. Ghana hasam no. Ko kan bebrebe sesi akodwo yi nipa monini. Nkoso ana monye saa. Na mo brebe so. Makraw. Bye bye.